TV for here be kotena wo keka na be kan ola titru se oka bono ba ko a wa kampem ni sisu dua biem ya ntena ho mamo mfa ye nananom banim enye fam zao na ya ye din asem we American ye be take legal action against binum Miracle doma wo ye Kofi Adoma na yere wa mmeka se nana de kusi a wo ya nkobe ahene aba befie aba abehwebe nti ba bete wa abeka se ben kohwebe se ne be pa akire na 90 mi mehwebe nana de kusi Kwafie festival hinyina wono ne na woye committee chairman struggle he koswa duru ba bibi Emma colonial governor here wono introduce indirect rule he ohun se ya saade abono e rebel atia no okay nti se saade a the sanctions bi betoto bono so nti eduru ba bi mu eya asem we meka na mera ho suku kura na bempese besi bi techiman Adepa TV and so yatna say ye ne opening kese Mr. Fosu Gideon ono eye president e de ma bono nchempem aha nti ono ene ye no atna se na ye bedi komo bebre e de afa ensema hodo a ekoso e fa bono ho eni social media ho sense me ne platform ahodo e na wokoso a wo mo e ka bono e ho asem eni asante e ho ansem ene ye ne opening kesi na Mr. Fosu Gideon atnase wo ye president said them di kan ye nti tawa time kuchu na ye ntoa enkomotwetwe no so na de de bra wo ene ne de kase heat an kasa na ye de esomo ewo Adepa TV so opening kesi me mo akwa baba Adepa TV so mejo so menu aba efie te say nyame aye na famude aka nipa nte ase ya wo benya nanka de wanya bia wa manani aso se be ya pinido bia mananka dia sumdwe ebeba dia bonya mempae amen na zia politics bonon champem sen na wusi fa niema mienu nyina dia soa wo so well se ye ka se politics well edikan ma menchi a wahwefo ene watifo nyina na yemma obia akwaba emfamra Adepa things we need to henkan for so nyankopon enhira obibia akopampa a wode tie ya man ntokwa ya bana hobrase ye kwan so esan se anobaba ya wo hoi ema aba eto asembie ni ho a eba ye de tuo ene sekan ene kan ye de ya no ne ye techirema ya ene beka na ye tenase ne ye kan na se ntiase ye adwuma etintin asundwie a ye pehin na afi so eboa ema yenom asundwie kruwa ya nyahe ye nyina yenom ano nti ye ba se ya sebe monimo a nyese bia ye bekasa ya tie obi ye bedi obi atem abehye obi ahoroba enokra de enye ye bota ye kra ne na mom ye beka no se de ye wote na aboa ama mpanimfo ba hu ne eko na de asundwie abre yo ubisa me se politics ene bonon champem sen ne yeko mehwa winim me pa ntini wo bisa me sa aseme anokwa seme ni se ohwe politics a broni beka se a game of divergence. Politics is all about divergence, differences. So any different from near ye kan wa hase ya sa ne echere na mom se mete wase ya nanka wo bisa se partisan politics ene bonon champema ye nyame ani mene se ya ka se bonon champema association a wo hwe mpanimfo pa ye di animu hia wo be hu se 9 ejina party we mu 9 bi so wo party we mu nyame ani mene wo wura fie ha se ya partisan politics awu yenye partisan politics ye bibie fa MPP NDC ho de bonon champem yenka ho na mom ne ebeboa ama bono atumpon bono akonkan bono adene ho bono agina brane wona ne yeye wa enche ye ne yetese bono champem eduadua nua enkamomu ye sorry akan ho aboma yewe sisi ama misa se bono champem de ne ho so sisi ya me no kase after eduadua me da se ame se bosome ni obehwa
nsuo kro hia yekodua nnua ewo nanafo fam ye ba tifi a sebe niema ye beyi firi mu de esewani ense wo ka kire ni nyina ne se nnua he abeye ye na be provide shade e de amansuo hia afede ye betimi attack ofin a ewom ne ye afirim na nsuo he a revert to said ye nyankopon obo no de maye nti ye guso a ye saa adwuman onche bie mu se bono nchempem ewo abase a ye twa blocks a ne botaye nyina ne se ye nuanom eye bonoman institute ba kofa bono twi program e de abade a bono nchempem na nanom be wodan bi wo ho a na be komu meeting ewo abase ye nana Kwame Agyeman wanya ne ba bi ko ne time di ye beboa ne ye pagya saa dan he de ahye ye nana animunyam wo ho abase na saa twi program he abase so banyamu chefa ne ye bi wo ho ne he onche ye beba ho animu biem ya hu se mayira kro bi wo mono region ho de mayira ba nkasa ba fa to be hu so se ben twene abane na mbomba bebe ye bibidi aboa be hu nti be si clinic adankura ewom ye 49 in fact was some papa bono nchempembe de once na ni hwe a oposa ni nsam mahwefo matiefo ahoden a mebde beko ho he gina ho so nti wonche ye beba ho anim na ne ho betimi de aboa ye de akwakoso saa adwuma de ehim osan se wuni ahoden a bibia ni ho a obetimi aye mana ye ono da nchen a adekese pa ba ko ba na ono de mesro na mafira ho ntoma wonche ebeba beto ho anim kesiye pa wachen ne ya ye nyina but wonche ne nyina na se freedom ne boy de ne pa be mfasika ne to nti ye betu anamo a ebeboa ma bia hu se ye de ye ho na sebe ye ntimi nwo obi emma ne ma metena ye kono so mami mfansi ha wonche sa amfra ma he bebo bete ho asem ya ti ase pa aha o te ba ye nso ye ti ase ubu ba ye ti ase ndi enche freedom what the freedom abidie mami nko me question aye to so na me musa se adenti na brewe mu na de edi kama musa se akan de so ye PSC bono de so ye akan PSC ana se bibia sesan amansesan ye bia ba ame se ye nyina nim se ade achi a se nye nsuo ne to awia bepie bibia ntimi nsi sa ade ahia no wo ye den a awia he obepie nyame nhihye mu wonim kwane a wofa so a wobo obia obobi hausani obobi dagombani obobi mamprusi ne tribes he nyina na woboye abonofo he yemu ne aka musuakuo hi nyina ofiri nyame nkone meka abenfo ba beka bakosem ba benim mra bebre ba kan bebre wo several platforms so na woye nokre nanso apre enti oya na bi pese oklemi se ono ne ye panyini na nokwasem ne se obi ani wa obetimi a rewrite ye history na ye woda ho free tete he saa na wote nti nne techiman ha ye woyi ye wo ohene ameo akumfi a wotoso nan na saase so akan PSC prekope oyoko abakan na saase so ne ye woyi a wono ne mu ne sese bono ehye ne nsema wada Roma yete na saase so nti bono eya akan PSC prekope me da se Mr. Gideon bono man eni asante man entawantawa entokwasem bi eda saa mienu entamu ana bono ne bia ne ntokwa na woye bono ni na wutie me na no pawe ya me be ma onema nan bia ewo se wo ma wani je na wode hoahoa wo ho se woye bono ni number 1 ma di kana chirim ya ne ye akan PSC otwipini ye nuanom da nchirafo a bebe kan achirew ye nuanom sahwifo beka ye nuanom nzemafo beka ye nuanom fantefo beka be nyina akire se befiri ha ne beko ba bi ewon enti asema ye kan se bonofo ne wonye ye ni a twibiri ye nuanom a ba ka na bisabe bebe chire omu ma wate ase de wodi kan ne otoso mienu
Esan say ye ya abakan nti niema bebre ye ya kandifo ewo mu. Se ohwe the struggle for independence ya Ghana ha. Nzimafo bekire se befiri bono. Eye nokre. Yeni ankasa ye first prime minister and president Kwame Nkrumah. Eye nokre na chiri firi bono wanchi hai. The leading opposition leader then ye papa Kofi Abrifa Buzia ninchi firi bono ha. Nti se ba Ghana ba beboa ye echichire Ghana siwa wuntimi nyi abonofo emfiri mu. Mpo oduru baabi Kwame Nkrumah wo tene ho wo short pon asolidan hia nim wo tene ho free UGCC mu he ubehun say the den techiman hene o play very crucial role e was ade him nti fititete abakosem mu amanyosem mu bonofo ya gina brane ebesinne ma memfa nnedie ya monitor fan was appoint him na wo pe amanyoku a ediso ya NDC fo be chairman ofiri he ofiri bono MPP fo be chairman ofiri he ofiri bono we kire se eye nokre na ye meka he minim na meka na bonofo ya contribute ye quota to the development of Ghana fiti bresantin ebesin na yeguso ayeye na ni jesam so ne se eye bonofo nti ne ye wo unitary state as Ghana because Saatama Kwame Nkrumah or opted for unitary state he na binom be de be ho e betare bono na nka ba pray for federal state said ye wo Nigeria he na be ba de be ho because atam koko a be produce nyina bono ha ne na na ewo bono wo mfuo bono wo nsase bono wo niema bebre nti nka bono ne be nka mom se be ya be opt for federal state na ba di be ho so na nso eboa ma nananom nyame be so be daye ehum se Dabi kwasi broni be wotena southern part of Ghana. Nti ohwe a development he ho ne wokoso. Nanso be fa nipa free amantifin do apoye atoye na be de aba be ya adwuma he. Nti se ne wosusu se gold wo winsam koko wo winsam na se yente ye ho na ye yemfa ye yidi a wasisi de onso de na hoɔden be ya adwuma he. Nti nananom be gina so de te bono nchempem. Ti bono nchempem ne fa pembi ne mekan yo. Bono champion first meeting ankasa wokoso wotechiman baamri na ya okramo memorial hall hono wokoso nyame anim ni odidimu a ye nananom nso he be pre a ema saade abesmu se Kwame Nkrumah wa adwen papa de Magana ti beta Kwame Nkrumah chi nti nne se wo srem wo upper east upper west northern region abono champion asem ofa ho bi aha yenye pese menkuminya bi nhuri ntena bi konso ye pese ye nyina de obo ade de adom ye se Ghana he yenya mu chefa nti roa ya play back on he ma menka biem na ye wo se wo ma wani je se wo ye bununi onwu se binom bedi atem ye kasa ye kan comment section oba ho binom be kasa bebe fo bebe kan ye be penyina ye penyansani a wonimu mra ma wakwa akọboa asante hene na wadi asem he bebe fa ye nua bono ni obirebo ahe bebe he ono kro ka chen mo nti se wote ho na wudi bebe fo atema nyansani anadwini mu abobew a wo a woda wo kasa ede he wuntimi mfa nka asem wunya asem a bebe ni kokotwitwaje wo enya ahohoaho a wo ye bono ni a wo se wo ma wanije ni e woto so biem otemete ye se won cheye yana na de obi twadwira mpache wo amamre ni amane kwan so oya hene be kosata no nsuo na bede aye nsuo ni ta no nsuo be ba ha na babesa na bede akwa akoye bade sise ye kase bono ya abakan a de enti ne wonyintu wa hu nanso bre bia atwam ne ye nkansem we nyina bradru se ye kasa wo ye bono ni a e wo se wo bright in the corner wo find ne wo ho wo san se asundue ne boe de ne papa ne yemfa sika ne to na obi frɛ wo sɛ wo ye nakoa na wanyia no a kyena obefrɛ wo sɛ sɔle yemkɔ afuo ma hwɛ na wampopo wuti nti bradru sɛ ye kasa nti ye be kasa so na nyame nhira ye nanadɔm ahene akukuduru a wanya wode bi adua ye mu nyame nhira ye nana atebubu hene mehu sɛ nana wa akeka ne ho be de Paul amantem
Osenedi Kamfo, Yanana Abbas Hene, Yame Enshra Ubibiri, Yanana Suma Mine Hene, Nana Yamenya Okese, Bonon him Funina, na who I want a Roma, Bibinti Wunti Minka say best level, whom for one tum, Nayeta Wachi, Medawase. Mr. Gideon, that's a pa, any enchimwa or the air my in fact, Monsieur Nema Bibri, Eddie a free mo. Na mamenko enra metina kam mame fo mi no mudi nkomo no e kire se abakwase mu no kamia yese do nana do ma hene nana Dr. Ajimambadu the second eni otumfo ya sante hene omo abusua bobi wo mu wakoye bonon champion president no mame musa se bibi wo musa yo yewo Mole Dagbani. It comprises of 4 core ethnic groups. Okay. Dagomba Fowum, Mosi Ewum, Nanumba Ewum, Mamprusi Ewum. One we say near actually Nina se be nyina be root to him of Rifakon. Okay. Near what they Akan. And also yawo Bono, yawa Sante, yawo Denchra. Yewo kwamu yewo mfante wodoso bebri ne wokyere so ne se yeso ye nyina ye firi faako nti se obi ka se abusuabo wo mu a I think se ne kwane so ano no because ye nyina ya akamfo abo ahe enye ne bibi ni ketechire a nka ne ka wona ne kon mu Mr. Gideon mpanimfo na ebu bese ure fi ukrom hene abenya ananse ni chine ya wira wa adwapo ase yempese ye rebe finti ye pese ye hu se bunu man ya asante hene ede ana ani de ko yo odin kan question here wa bisa me medawase wa misa kora nka me ya meka okay bono efri tete bono eye bono nne bono beye bono china na bono beye bono afebo osi den ne bono etimeye obidie kwan ben so enye nokre na bono akonwa ne aka musuakuo mu nyina woye panyini nti obehwe a 1295 ne ye na saman a woye bono hene a na konwa ne nne me nana akonfia me wote so yi na woya ho e pa chewo ne ye wo ka se wo klemi se bono ye ne dia wo bisa mi be mi sa se obadabe okay na be se ana bede senka achichide ne bombofo wo di afane afa senka achichide ne di kan fa bombofo eye sebe ade a binom ba ya be pese be kan bono edehye nanso be ntimi enka bono enhyeda bono ba modern day and as a present day Ghana nhwehwemu kire se 730 years enie okay da ben ne ba wo bobedin he bebe nya 1700 ya so why den na bono abeye wodie na mamento mebo na menkyire mu na Ghana fo bente ase mesre bloggers he so oya sede ye kan he wo de beto wa na wa fa ni nyina na wo de ato wo na nipa nya ante ase wo san say education ne ye man kwasi broni eba Ghana hai oba be fa ye nomum eto ye se nkoa e de koni krom ekodi dwumadi bebre na bre biduru ye forces bebre eye se be soli etia saade ye factors are emanity slavery he bini the Atlantic Charter of is it 1841 or say something like say me refudating and home me the Atlantic Charter afi so the Labour Party ewo UK beso be cassette humanitarian in fact institution and organization bebre equity asade he ntina ne ye beba ne se e wo se kwasi buroni wojai slavery na wojai ye he wode ade bi a befre ne colonial rule ebaye nti colonial rule no they will create dependencies like
wote wo krom na mmom obeye system ne mmra hen edi wo so wote wo krom so wono ne di wo so aha ode saade hen ebaye na ode baye hen ngo hu se da bi ordene nti wo ba Britain fo a bebedi Ghana so hen a ben hyehyɛ a bede be na different from French fo a bedi Cote d'Ivoire and francophone countries hen so ye de papa bi a befre ne Sir Frederick Lugard or the inshishebi by an abefriend indirect rule. Indirect rule, he near what training and say, my men fa ba bang him for so, na min fa ni beso. In him say what ya say, sa pepe. Because says ya yet away a logic. Teach my hene, a can sema, a carry weight saying ya bang be abeka, e wo bunu ni be a nim. Yana naji my baduka sa, a carry weight. Bobunu ni bia nim se ne aban mu panyini bia ebeka nti se ye benya nkrofo he ye betimi a enhance participation there ma ye opt for indirect rule se be ya wa wo hene ka kire o se tuato a ubetua na aboa ma administration he wakoso wa no in 1923 ne Frederick Lugard ekoko twere book bi ye friend the dual mandate wa wutie me bia obetimi ahwehwe ubenya bia wo mu over 1000 pages ba obetimi akan ate indirect rule he obeti ase yi nti sa dual mandate he okofa the Hausa state a ewo northern Nigeria oni mi nti aho na okofa be wo homogeneity be culture na be bibia ye baako no wode wo mo eye test case study no wo implement ye nti eye successful he no tre na hiem de call the West African British countries in here state in here aka hen so nti odi duru Ghana ha say na oba Ghana ha hen ne ohun ye ne say aka nyina ye baako in fact kingdom etimi rise a bit me fall sa time na Asante kingdom e wani peak nti say sa de a yanka akanfo hi binom a bewo mfimfini mantam he emfambom na afede indirect rule yen rule be sa kwan he so so o kan abom sa pepepe so in a form of decentralization he southern part ye was said ye beye no je wo be kai the bond of 1844 ben ye nuanom bi ne sign ye mo na be annex the Asante nti se sa de abono meka Asante ho ne yen form a confederation ye friend the Asante Confederation. Ne ye beka bom. Nti ye ka bom sa ye capital ne ye Kumase. Let's Asante Maimu. Asante Maimu. Me pa che wo. Nti ono he kire se bono eye obi dia na. Wow. Nti na eye for administration or administrative purpose. Nti na nkamo mu baaye. Enne binom betena ba bi na ba ka se o. Wow. Haye Gabon, haye US. Yo se baby ye US emawa hu se ye kambo man ye capital wo ho ye to e develop hobby ye nananom se wonya sika obekokro kase makosi dan nti ya dane e wo hobby afi we ya bato ebedi adanse de mekan binom beka se baby fo banto aba ubu manimtia ye na woni tikro him ye niema bi wo hobby wa hu nti ye be reflect ama wa hu se da bi ya fa ye ho adwene e bi se o ban ya be kasa he be na nanom agapade ben ne we ye kurum ha ye de ya san ye nim fifiri na ye de aye but ye nyina because of confederation ye ka bom ne ye ba be develop wo ho ba jo wa ti ase well inti confederation he wokoswa duru baabi na ye ne ye nana akumfia meo assembly was started somewhere in 1940s. Omu said that be Asante bubono enimitia. Osan ye yakoya abede capital man. Osusu say otenye. Nti obu ye enimitia. Asante ya ade bi se mpo oka bono kasa obema na ye sesebe otane. Nti sebe ya wankasa obefere kra se wo beka. Na che se bono ni hode a supremacy here wo claim he wa take because bono ne bibia hye nsem original bibia akan
wo hye bono nsam nti ma men wipe away men paper bono mfiri ho se be ya me ka se mene meso me ni we hi wa ba abedi mu otokoso ne nananom eyese dabi yentumi nya dika ne bedi akiri ene ne bekeka bom onya ne nua Nanajiman Badu the first onya ne nua a woye doma man hene saa mre hi onya ne nua Nana Praku Kwasi Praku a na woye Odomase number 1 hene yenya ye Nana Fosujiabo na woye Bechem man hene yenya ye Nana Kwame Ajiman no ya Abase man hene yenya in fact binom beka nananom ho ne besonson ni begina ye nti struggle he kosua duru ba bibi emma colonial governor he a wono introduce indirect rule he ohun se ya saade ya bono e rebel atia no nti se saade ya the sanctions bi betoto bono so nti eduru ba bi mu eya asem we meka na mera ho suku kura na bempese besi bi techiman nti ema suku krom aban adan techiman ekoka akiri na ne nyame ahira no na wahira no ole kuro a egu beposo wo be de ahinta wo firi ba bi e ba wo mu techiman se egu beposo nti ya de enne techiman wo bia ye nananom de benyansa ne benimdie ne be ye ya the struggle ye be betimete bono nchempem be fight ya ne nananom abekeka ho nti ne obi ti baabi no keka ne ope na ho ahwan a ye nyina ne ya develop se dia bibifuo betimi ka se ye ne ye nananom ne bekoye adwuma America ne ba develop ho hin saa so ne ye akanfo bebire ne abonofo ye ka bom ne ye develop bebe krum ho nti enye nokore da se ye hye biase eye de ekofa ba ya eye badwene se ye hye base ne hin na mamemfa we entwam ni nyina struggle he koso ema eba wieye bra yenya independent nti yenya independent he eye asantefo banhye bruni ase biem ye benya Ghana ye de ye ho adan ni besusu se nne bono nkuro bi hye base ana bono eye bede ya nansen ya yente ha ne ye nana asante hene ode abrofo be fa bibibi agudie bi firi asante man mu nti se bredru se bo ade ne ho a wo kwa akogye na de nti yenji ntumpo assuming without admitting se na haba bi eye ne de se de wo ka he a se de wo kwa akogye ne de he ade bono de ntimi nyina de a bono betini age kwa the level of double standard e wo banum edru se ya ye wo se de ye ka no edru se so a e wo se de ye ka no na mesra abono fo he homa yenya botre ne yenkyerɛkyerɛ ya sebmu sei emfa nkyerɛ wi ase na bia ntie na on analyzing hu se sebe de ye kan sa ababi wom ana ababi nima nti se wo utimi kɔ se ne de wo ne obi a obedi wo so wache wo na na prempe de ko se shares kokɔhye ho be hye kumase nyina na de bia ba wo ne na ka bom ho aye ba ko nti wo niema a wo fe he wo je wade adane wo kuro ya wo san fisi se sa atete he na wo so wo nkuro bi wo bono nti wo da so ye wo de oya asem sebe usianfo enkomodo mu aye de history se woni mabakwasem a na ese ade ye wo de wo betumi do nsa si wo akansa ade we you eye media ye to aso Mr. Gideon mimbusa se wanya video bi ahwe anase wate asem isan se wate wonte ye kwa ye betena hai ebi afa wasum yabo ama watie asante hene otumfo osetutu ese bono man ni bi wabobo bi sesi obobo bi se obe pagya saa hemfo na wo mu na pagya saa nkuru na Odomase nom sunwane nom eka ho mepa wo chewo ebetumi aye possible saa menu ababa memisa wasemu ya nsa mashase de wone wo hene da ene de wo kra wo hene akoda hwane kan hemfi asema obeji adi de one ne da de so one ne na edi asumkom okay nti se
ene ma chirem ma wati ase say ye akam PSC. In fact, ye buy over 400 years and sabinom be ba. Benim say asema me kan obeje ede atum. Mesre abane mu mpanyimfo. Ene social media nti homu bi homa ye kwan ma yetime kasa mani durachiri. Woka media house bi to say the UTV for be ye to say the Neat FM be website no be Facebook be the atoto wa mpo be ma ye kwan ma ye meyi ya no he be de da bi osan se be we interest be wo ba bi abegina na se ye the way e chekere wo man a e kere wo man kura ye chekere me de na me se media he ka be ma kwan for fair hearing etie we na sem ye tie ye nso de nanso asem ba ben hwehwem be wo bem nyina so na be bota ye bi nti be wo se de be kana ba kwotena ho na ba discuss ne se de be pe no wo si den no bi aba se me ba be pagya hene e wo ba bi last week 1 week pepepe ni ya na osene akofuna na tabiya oba ha nti ya na eba ha ma ye ne no edi nkomo bebre areho semene se ene obi e pre fompuntuo ni yedi enji obi asore ahu se wo se obo adisunya ho dawuro nti wo kwa kosi library kese e won nkyira a ye nana snakofuna tabiya woye ni kuru ye nana o serve wo Bono Regional House of Chiefs. In fact committee a e wo ho ye nana oda committee hi bebre so e ya ho a Bono ejini tummoji tummo ye Bono ni areho semene se be wo hwa na binom ba sorry se bedi kumasefo be hene achi be mpene emma dwumadie hi wonkoso na bene koye bedie pete ba sei dwumadie hi a nipa hi besi library e de aboa ama momasua akoso e ya ho ni dwumadie ne koso wo ni nkyira ena saa nipa ne firi he fa ne ba omo firi na omo wo ho aha nipa hi a wo se wo ba be pagya no e wo ho se man hene okay ne nkrofo bi be mpene emma ne nkoso nti me pa cho ehemfo e wo ho ye dodo se o hene ba akopɛ ya na wo se na akofuna tabiya okay a wo ye nkyira man hene ni bi de wo ba be pagya wo bi wo ho okay nti saa nipa hen so self acclaim nkyira hene okay nti won ti ase emma mpuntudwuma a enji wo di abedom nkyira man hen o ma ne nkoso nti wa stop no mi bi se wo sempo nokore se wo ye man hen anka wo mfre mpuntu e ba anka wo be ba atu agu ne ye hu ne se problem he ni nyina ne se ba ben sheda endia konwa nka se benya de hye na mumma konwadie ento be ne ba bi so benya de hye pa so huntie ni ye binum wo ha konwadie ento be okay bi so wo ha wonya de hye nti wonu kuro yiyedie ne nkoso bi so wo ha wo prebi ni wanya ndi nti se be ko godie nke nkokona nti se saade a mame mmom puntudwuma ebe koso nyina entungu classical example ne ni akoso eya nkyira because woti wo kuro mu na nka nkola obi ba besi adesua bi a wo ba benya mu chefa wabusuafo ka ho bi adenti ne wo ma wo ka se mempene ne nyina eye problem a nana asantefo be hene ode eba Bono Bonofo meka ne bebre sesei yani ate okay sebe mpreduasa sebere bi ne yamhunu se ponko wa abodam a ne wura o modam debi sebere bi ne yamhunu hon na ada se hun divide ye na hun rule ye hia na ye ni abaso se obehwa oba no wabebrabra humu na ntokwa aba na ho ankasa hu ku ho ono ne manfo beti bekrum abaye no masumdua abua no ebatu obodoma ye ne a ne ye kunkum ye ho ne ye nku ye ho biem na me mpie enkasa keke ne wotie me kasa bia be hu sa ansa na me so meka bibi he na me nane esi bibi so sebe memfa me personal bet na ho na maka ne meka wa wo de wo ye wo hene e wo Bono ha sei
na wo de wo be sore na wakọ baabi na wa be create problem na how he abaye so he panyimfo be de team otopreko ba be ka se o se de be wa assembly abeka se papa anya hwe a bone enya hwe ba be bu bebi panyimfo abebu be se obi fom kuma obi mfumu nwahe ba ne be busan bu sa abehin se papa anya hwe a bone enya hwe me de ha he be konkon ho na wo ya asema ye ka e de a kirebe yem bi ya ye krado se si a be de pia bonten fa wuti brana bono nye ya ye ready so me I have nothing to lose me ne me dom ye bru 2000 ne nyame adom wada roma bono nchempim bi wo kuro bia so bono maimu mpo wa tra wa wura kodivu a ho so be ho de ne papa wo firi wa abrochire bono nchempim diaspora abono bebire ya ye krado sawa wo de sebe animonyam wu mudie wo mpena wo be kwa akoto atwene he wo be to atwene mana ne hu nkonkonu ya bo wo ne babusuakuo kakra en hu tiri so na nya abonofo ye so ukona wo kosuai ukoye den wi a wo be ka ho ne nya sure so wo be babono man mu wow opening kese mami musa se onya sure se obeba bono man mu dia sa apede ya haye media wo sha edie na ama baabi fotumi a wo mutumi gina brane ede wonsa si won bo se bono kuro yi aha baabi eye media anane nyina akotwa ko gina baabi a wo ka se nkan momu e ba ya ye ruli ye together no ena ede sa niema yi abana bibu fifro bi wo a bono man enyante ase entina sa tumi mpanimfo etumi sori de wonsa si won bo ka se bono kuro we ye media bono kuro we nso eye media Lot ne wofa Abraham be kokotana asase bi so Nyankopon bo Abraham din wo de asase hima no be kotana so a woduru ba bi na apre aba bentam senka be cha asase he a wo ye Lot anka wo be ma wofa yi bi kane ana wo nka wo be yi kane asa apre aba de me yi kane nka Lot he wo be yi kane ba wo fa so ne Nyankopon etunu de ne kotana asase so wisdom Abraham wadanadi be pai mu no frɛ ne wo fa ase hin wona ne ye panyino wona ne bede ho ma no no frɛ ne se wo mra meyi bi okay ne wo dikan yi bi se ye nyina we hu de Sodom ne Gomora ba be ekosi ye bono ni dikan ne ye baye eye den ne apre nti wo hu se ketwa hin se de Lot yi bi hin saa ne neketo anya wa ban wona ne fom niema gidigidi ne wo pere niema bebiri ya besre aban mu mpanyimfo bradru say ye treaty regency hinyina equally say ye say ye unitary state dia numbers here abide bone ho safo hene he anya hwe ye wo mu be 13% ye abonofo ye wo saa nipa ne numbers mu be 13%. So bisa almost say wono so owoye numbers mu sen now akwakoye te say aban bia ba ma memfa me ho nkotare no na afedie menyina ni tumi hi so na memfa mpopo yani engubono so NDC aban ne wo so yewura John Dramani Mahama ne yere efiri bono bono e show wa yemiye abato a yeto ye wo nkonwahe mako dumienu wo bono region MPP we ne 1 e wo ho ni nyina ya abronye kwa mbafo a na oye chairman wona ne wo fa ne bensem bi ana bekeka bubuno animtianti bono esiginaye nti wo hwa ye papa Kenel Damoa ne bono sem hu hia no pa wo ne ye MPP ni a wo survive ye e wo ho se oba bono Easter ye were 11 constituencies ba ko person survive wa ha eye honorable Martin J Mensa Kosa ne bono se mo no so hu hia no pa nti wetimi survive ye e wo ha sei ne aka nyina ko in favor of Yewra John Dramani Mahama mejina we so enne ba na benne ayira nyina na bentumi enkasa efa Ghana nsem ho enne ba nya ne abe kasa de fa free SHS ho ye nyina ye TB
ba na besusu se aban bi wo ho a bibia eye mabehin ne bibi nya betime kasa bono ye de buo ene anidie e magana mampanyini ye law abiding citizens eniema bia start ya e koso wo na mamuo mu a ye mu bi ye be kasa afa ho asema me kan minim se wa nkasa ye onwanwa bi di kan ka che wo se wuwura ha politics enya adwuma wa ha eba ne sen na wo de ye hwe ba te abedwoku a bede be sachira ye mrapunini a ye di bugana mu bede consultations ebe koso wo mmea bebre mmea bede the olden 10 regional administrative way no capitals bia ba mu bi but eduru bono be yi bono free mu bono region bi center ni ho obabuno easter na center ni ho ni nyina ne se titina ni a wada saa bedwaku ohia no he o free ba bibi nti ye mma bonfo fair hearing na yatie basem mpo ye pre ho a chire ansana bede bono ebeka na de ne chire se yesusu bibi de chire committee hia wode beka akoduru nkrama na akotoma mpanyin obe moamo ato ni sunwane wade wada na di nti ne me kasa ebetimi aba se saa be se bono ayemi yewe ya woye ede mama mpanyini enane miensa pepepe ne nde ye yati ya ne se mampanyini apaw yewura asantefo be hene se wono ne nkonko tiesie ne ewo koso ewo boko efa ye nana na yiri one kusa asefo bentam how is that different from the AC wo hono different from the ewo create wo bono na se wono ankasa sebe ne nsa honte onunti nipa ewu wo bono onunti atra bebra hwere benkwa sampa be the curfew eto beso onu kro ya nti drobo eye jape krom ni drobo ntam yenim ne osi wo ho tu obodom yenim ne esi chechima tam no so bo yam yenim ne esi wo dwomase yenim ne okoso wo nsu atere eye den na ba pause ani pan se onkonko bo asumdie ho dawuro se woni mo ho a oho se kane ansana wakwa akohu obidie abonofo ya ye kom ye hwade na yesua de nti minim se wo video yi obekọ akire obeduru mampanyini nkyɛn na ya ye kom ne ye hwe de okɔhe adan ne usikrom ha memfa ne se ba bi ti se tuo bodom uyi nipa dubia gina ho a mun kron beka akire se ye mmenefo adan obi pese wotena ba bi na opopo nani edi gubono so gubono animtia na edi kan aka akire wo se enya ko ne yepe eninti ne ye kasa sumbie mu se perepere yo ebeda edi ma sumbie ya adwuma na se obi de opa akon so a opama ko a wogina na wo ko ansa na obefa ne nomum kura wafa wo nomum bonon champion association ye ne ye nananom bonon champion association ye ne ye nananom ye ne ye ma ye ya ye ready we have nothing to lose because asumwie boy de ni se agi bum na agi kirikiri a wanhwe ya ebesene ne ekoso mmea nyina na ne mi bi sanie enya bono ni ibu asantefo animtie o da bia asantefo ni create problem ewo bono eye santi ni mampanyini oba ye wa twamaduru mantifi do okosiesie ho de ye nti ha de ye bente ya na se si wa anafo fam yenuanom alabanyo yenuanom konyafo de ma yenya aban ma ne be ye midie cha na wasiesie enkosi da ben ne Ghana aban behwe se yenuanom be wu otu obodom enkosi da ben ansa na ne yekoso sampa yesi anon enkosi da ben ansa na ne efefe ba de woti ba bi se wodi ni tumi ebe mamman hini bi so nyame nhyira doma hene wo ye bunu ni atype sa de into comment section #nyame onhyira doma hene wa gina de nense sinebo se be ma kukudurufuo wa ye bi penny o me nkosa history him wa ye bi penny wa ye bi penny wotenase ane nane esibibi so na asem we ne o kan na be se o dada ne otwa obi ti ade ne ho ka ho asem David nani okun Goliath
at least of Benka Debia. Ye kwa so mo de preach. Debia Benka, China Crab Becca. Ada ne yen kan ye de. Well, why you be penny? Or there were there say ni pa says was say obetimi aba be pagya obi wo hɔ a ɔmra no me pagya no mra kwan mu eti amamre kwan mu onte saa adan ne aban mbam na won besiesie asɛm he won begina mfimfini na ne nokore da won fa nto ne yenya yasomdwie bono abo asomdwie hu bania nti wodudu da bi a yɛde wonyɛ hwe na me hya ase akasa he me di kan ka bibi ewo me preliminary statement mu say obi frɛ wakoa na wanyi hu anu akyena wotewa no de kenten ya besi uti sole ne yenkwa afom nne ye beyi hu anu kyena ye beyi hu anu afebo ye yi hu anu nti ebeye ama ban we say ne ebinum beye ya be de kɔhwe asenyi obetutu nanam asiesie saa de ehiye na amfana nkɔ saa amane hunu hia mu bi ye metime aka afa ho ye da se enche ye de enkomo twetwe no ebeba wiye na platforms a wodo bebre ene wo social media so ebi mu e kyerɛ sɛ abonofo hemfo no dodo na mpo emfa wo mo nje de mu ye emu na kampese wo ma be ka ho sɛ ye nyina ye ko e de age bonasi ho no kure bi wo musa oni mu bono be ka sɛ bono nkyempem a wote ase o kyerɛ sɛ bono ni baako o kyena pem ni bi so de wukuma pem a apem beba but bono ni baako me fosu gidi a mekyena pem okay nti o hwa abonofo e wote chima nko a be kyem pem sunya ne beba doma beba wanchi beba ye nuanom bonofo ankasa tie me kasa ye bonofo ankasa be yankransa bebeba yana nanom ye nuanom ba be ya tebubu be ya bonofo bebeba ba ase bunum kuro hi nyina nti baakofo ni kogura na wakokum sono de abafie madodo banya bi awe medikan ka kyerɛw mente ha omiami tumi mu okay nti obi ka kyerɛw sɛ binum bemfa be ho nhye ma sebe onim ne yewo ka na mbom ye mesrɛ me nananom ne sɛ na yetu anamon he konkwansi ni numa ye ndobo no ne yemfa konkwansi ni oha osan sɛ otamfo hi anani breye na obeto hye ye so ye ye ne asante ankwa akon ye te ye ba bia putupuru ye hwe ana ba duru ha nti wono plan ye siesie ne ho na obeto hye ye so wonim ne enti a economic reasons ye wodwa kese wo sampa ye wodwa kese wo wenchi ye wodwa kese wo techiman ye wodwa kese wo bondugu nti se saade a ye nton hye so ne ye nkonkabe ne dwa kese ye bi ni techiman bi wa ha ne dwa kese wo ko wenchi so bi nsokora bi ni ho ne dwa kese ye bi ni wenchi dwa kese bi ni sampa nti saa ni brehi a be fa ye no mumi saa ni brehi wo ho nti e wo se ye sore waka wo ye bunu ni ama wo bunu sem hum hiam na se winya sika mpempem na be de wanim eye fam a minhu se wo sika hia ni monyam bia beba so ana mfa so bi beba so ama ti we ne ye de asi ye hu so aye bo hu dawuro minim brano binum be frɛ ye pese ye be ka ho ye som eso yani nanso tamfo hi a wodi achi won sane ye nti yeso ye nyina ye ye guso ya te agina se ye ne ne hinham because wo pam fierce free wo so a wutimi gina bra ni take decision on your own ono ne ye ko nti ye nananom bia kan ye ho ne ye ko ye nja bi mu se bono champe association be nuru wanase adwuma he so bono so in fact e wo ye nhihye ye nuanom mfantefo mankesim kura ye wo nampan so a ye be ko be ho nye benko ye nuanom osu alatafo ganfo woni me se be firi ha ye nana ni kwabna boni ne 1948 riot o shaase ye pa oyo ko hene wotechima he okay nti ye nyenchene ye beduro ko discof nkronkro bebre ye nam kwan so ye nyina ya sede ye ne ye na mbene na efese ye beka bom wode wo ho mede me ho obia eye de wope chinchina bi de menti ase me de mehwiri matena binom be konso nti ye wo ntokwase wokoto sa aboa he wote unua so aka kire ne se sole yeso yesa wo firi no so obede ode beba wo so
One ne ama ya no dem a da bia ye ni abre a ye kan ti bia e kan ye hu bi na me kra me fe because o hwe be 8 months back Abono Champion Association ye ne number 300 400 ne ye brum pemienu ye bru 2000 still counting a ye koyenim e kire se abonofo asori a ye nana agima badu adua na piesie do maman hene wo kan wo ye no kra ya asori se wan sori bia wo be ka akiri nti wo no traditional area nananom ye sere ho ye nyina ye nso so ye hu mu ye mfa ye hu nhyem ne ye nge bono engina brane wo ba bono a wanchi man hene de ne ho nyesa Yo yang Fransa so de ne ho techi man de ne ho drobo de ne ho dwinim seketi asampa suma doma sunyane doma se bia de ne ho nti de me ka cha o se ye mpese ye hwiri tena bi kon ho so yin adanse ni ma atwade a kire won na wo kan bom na wo ne wo nkrofo ho ate na wo te be kon so a adan ne wo tra wa hye e de ko bi de so abonfo ye ni abre na ya sori osan se sa Niema woko so ada ni wonfanko Eastern region. Okay. Ada ni wonfanko Greater Accra region. Bene be sie se be konka ya konka koduru mpoano. Ada ni benko wonko kasa ho ye bedie. Wonte se be de be konka ya konka ye nuanom gonjafo etre ya anka ekomosi Burkina. Ada ni benko atifi wonko kasa ho ye bedie. Okay. Ya na kokoduru hi aba na do mahini mu. Nyo no nko ne bono nhemfumu hi. Bi ni weye mu. Na babia say ye de fa soro na anye ya ye de be fafam legitimately we will fight for our freedom in this civilized world obi ani wa obetena ase ama obi afa ni nomu nti se woti baabi na wo di bona tema fa wo ho hye bonu shoe mu se wo obi pese obeto hye wo so miwa wo mu ogu animtia emfa ho se wo ne wo ma ne lawyer ni emfa ho se wo ne wo kire na mamre emfa ho se ofiri wo mu na se wo de obeye koma ese wala ye de sorry ye de ya sorry me da se na mame Musa se de ekoso e wo Dr. Agyemang Badu II ene ye bra Kofi Adoma Nwanwani entamu no bloggers bebre na aba be kasa fa ho e na fe media personalities ahodo na aba be kasa e de afa ho bi mu kra kire se Kofi Adoma ebetumi asiu Dr. Agyemang Badu II me pa cho edie na efri bunu nchampem anase bunu man titiru do man ede ko ye bra panin Kofi Adoma Nwanwani yo me da se odi kan ya asem we hu press conference ne open no correct ye bia he otie sa press conference he a wo behu ne na wo kasa fa me mu na ba bia na kasa efri a eba Eda mountain so. Okay. Eda actually many minua binom edi nkomo eno so ewo mframamu a otre ogentre ha. Okay. Oko we de mame mo nuanom binom be frebe Ahenkan TV. Okay. Oko be platform so a obehu sa nkomodi. Eno da nchen a de esesia ye hwehwe ne se ye nua Kofi Adoma nyame nsa na yare omana hoden ne yafunu hwehwe yafunu mpan hwehwe ne me komo de wanya aduane na wo hwehwe nti me nsan Kofi ahyase nsan fa mma biem ade a yenua he wo hwehwe me press conference mu me kan ye me sisudua me san gina wa uduru ha obehu se openi me yate wase but o chire mu Ahenkan TV na ane omodi nkomo Adepa TV ni abai e ba to me ne de he na ye wo Bono Champion TV okay eno nso so o Bono Champion TV a press conference e da ho okay ye nua bi be frɛ ne wo Hene David Empire okay Germany okay asem biye wo se me ne kan fa ho ya kan woni me nti aneme ndo masukoyi debi na anu ada ye na na de brenson se wo be chire mu biem panyini kasa wi ana se odware wi a nsu asa mene ho ana se me be kan bibi foforo e de to so na mom ne me kan se de midi kan me kan dada he Bono Champion Association obiya ni me yakana ye wo chichiman ha me sisu dua biem sa 500,000 here ye nuanom Kofi ye nuane ti me kan me nua me bra Kofi wa spending
or the certified medical report he bre me Fosu Gideon obi antie me on camera kwani bia me fa so asika he mensa beka min situ bi mai me de bono champion association president Fosu Gideon okay sa ka he aba bo free day 1 ekokosi na wieye se but the certified medical receipt the report to him ebre bono champion for said the mechanical ne wo press conference him he kwani bia bono champion association be fa so sebe impredus and wenima se ye moja akora ne ye betwe ne ye de atua ye nua kofi na ya rehwe ho ka ya ye krado se ye betwe de atua ka na ba beti ho abe kasa bebribe hi me gidi sese wodo ye bra kofi a we ni betwa asem hi tietia ba be ka kire se nye sikasem ba mum ye de ye nim se ye sikasem because ye di sikane sayale ye enti emfa ho ni donations a manfo ba ye so ono a wo ye fair na so se ye betete e no afiri mu a ye bete ase ye de aka hin ye betua de ama no senso eye 10 cedis ne 10 cedis hin nyina ba ye krado a bono champion association u media yiso bemfa mfa wo so na bemfa mra na ye nyina metena ha na certified tiema sem hiye certified medical report on a receipt no ma ewo kofi na ya rehwe hu yin ade ba homfa mre me de ma ho nsentwerefo kwani bia ye be resist asika nya tua ma no ye betua ama na ma hu se bono nchempem bono chen apem ampa Mr. Gideon bono donipa bono ji ahoho bono kuro ye se hoho ba mu a ene ye chen kuro ye nyina ye nimbi ukotachi dwomu a market kese ya ahoho eguma at the end of the day ombenya omanu aduane ya na uhu a ya na anika mame musa se bibia na yesika said ye wo ka se or the receipt ba ye betua no mame musa se sabio ode ne ho anasa o se ade yo Dr. Ajimembadu watumi atu obi ni nsi anamu mpama ne de nani atumi akohwe Kofi Adoma wonwani an asemi nyina o press conference a medical eyeye him nka wo yi anu kakra bia na mom for clarification na menya mfanto hu we ma ye mami enne menim say wo CEO ana wo manager enim say wo ba ha na wo ba ha ne oba asembi aba besi na wo soma ebia director wono ne abie na adwuma but odi ahye obi nsa na wo hwe so na wo soma na ye wo hwe adwuma yin so se wo mmra wo ho mbehwe wo director wa hwe wa na wo hwe wo ada ni asem we ye twene ye tu ne sere ne abasa Miracle Adoma wo ye Kofi Adoma na yere wa mmeka se na na da ekusi a wo ya nkobe ahene aba befie aba abehwebe nti ba bete wa abeka se ben kohwebe se ne be pa akire na 90 mi mehwebe na na da ekusi kwafie festival hi nyina wono ne na wo ye committee chairman of sa kwafie festival wo sanso ya nkobe ahene ede Madoma traditional council ne area se na atu anamon aba wo wani ma behwewa ana be pese ye na Adoma ahene ankasa mi bisa asem we o ahobrase kwan so be hwehwe se ye na Adoma ahene ankasa ni tietia ni chaucha mu mra mehwe na ansa na wahu se na akohwe no nti se woti baabi na wo kan se de wunim a me jawo ma wa na wo conscience na kan asem bi ode obeba beka ho asem nya ono kora ne beka brahin so obeka ho asem ne ya ka nyina nipa mpese binom a sebe yesusu se eye beni abesusu se beni ye wa kansie o hwe media houses bi me mmobedin kora because be hu hia me nti me mmobedin na bebe fire press conference na be twa baabi na ba akoka ho asem no ba twa baabi na be ehoreye edru baabi bono kasa me kan he kora no na eye besere na be sere wo be platform so sa bebe wo hene a wote ukrom wonya asem a be de bebe ni twitwaje no sabi
wonim nyansa nim mmra enim nyansa abede ka asema nka obenya wo de ehi bi ma na koka ama no mani ya abre ma mfansi ho wani ya abre ma me musa se abonofo hemfo no nyina ka bomba ko asese wo mo pere age de wo se abonofo ensa kan enya nne kora ne be kan bom oba office ha se ohun na na bebre bemfo ni se tetale da bebre e kire nka mum suronko a ewo ye nananom bentam enye no nko kuro ben so wo bono ne bono nchempe association bi ni ho eye techiman eye nkransa eye atebubu abase kuro ben so bobo baabi bebre mayera suma sampa wanchi baabi biya ni ewum ekire nka momu a eye yentam se mpo wo abontene na opese wo de ho wonya bunu ni opese wo de ho baye ho a ye beje wa tu okay osan se wa wudi adanse wo baye kurodua techiman mu a uhu kwane a ye fa so a ye techiman ye nyengigimu ye ntise binum a benya post a as a regional minister na wakoka se sebe se binum bebe firi be kuroma wura kumase a e wo se be bob panle kura ansa ba wura nipam. It's on the media, social media. Former Asante regional minister Nenuma sorry Simon say Benson one anti audio hibi okay bra one ya yenua be ma Joshua Akamba enya ntawanta wadie mmani asem ne wanka edi gubi numba nintia o mu se bono ye kan sa asem hibi ye nte sa osan se ye akokọ batan ohun ye akokọ batan na yamma bebre eye order account state he behwe ya se na se de mpanimfo bebu bebe he akokọ batan wotiaba no nkum ba yenti otiaba no nkum ba ne se ebetimi abase mfumso kakra betimi abade ye yeyem but won kire se sebe ye ba bedi binumawu ana se ye de ba be kum obi de e kire ne he nti akokọ batan tiaba nkum ba oba ye kwafie ya ya tutuo mfomso oba ye se epira obi enene me se yesre ayaresa edehwe no ye bra oko 2017 a binom be ya ye oba himfie otutuo ekum nipa epira nipa over 40 ne me hwesa UTV fo hia be kotena ho keka na ye be kan ola tituru se oka bono ba ko a wa kampem ni sisu dua biem ya ntena ho mamo mfa ye nananom banim enye fam zao na ya ye din asemu ya mekan ye be take legal action against binum okay se wote ho number 1 ya nkohwe no wo de wo unimdie mu na eka number 2 bantimi amfa phone amfre nipa nya ankasa yere abetena ho akasa se asumasi frɛ me nipa nya yere abekasa se nana wei eba me ho mmeni biem ne wo pesa abonofo yenka nti se nana osi ade yo doctor Ajiman Badu mi boni din ame mami muso we san ye waye o mfa ni sika nkotola nkrusa ndamu o de tobola ka prapra o mfa ni sika enfro private jet o de ni sika ekomadwadifo obosin a interest ni ho on konkofum entu asase mu agudi a nchirima beba benya bia di ne nefo entu ni nyafu enni o de famra kwan so ba bodoman so nsuo wam edadoman fimfidi ndewuduru wa obetimi asabi anom ntimi bomi dina mi mami muso a ewa ase sa nipa he yempene emma wontena baabi emfa wo media se wanya media space nti sebe udidi na tem aka ne wope me kan sembi na ano wahu se ba be start ya be attack ye na Ajiman Badu bia wote kwa no no aba na wa be pachew yemu ye kura ya hu be 9 ninum ono ate ho na wa ba be pachew se nene wo hyase aye wo de ya sebe dwene ho na hu se adua na nkonwa he wo ye nkonwa a wo koma ne ho eno danchen a na no ye na na ka asem bia asem de me nkoka bi ne ye wo kan ne me be ka na ma je ho o ka se bra bono be fa ne ntoma pa afra bia na manfo but the propaganda abetale bono ho
Mekobono, but there's our propaganda here by ever better home. And then penny for be by maybe, and now wine. The pobinum yes a baby to a tiasica. Na by Sisi yang him for him be said Mabe Maho. The yes I dear him. Nina one a year munyam she a would teach my heart. And yet non come. And near my beer coswa, a beddy bibi, a barbetter home. Mestre home. A womb. Sa crofo ya be ye se adwumadie he be control media space nti ono ka gum fra mama sa mesre wote asem he a yenta ne se besepa eni konini ahaban bono champion association ya be ya office ama media house be ya office oba beje no krefri ye ho ya de beto ho. I'm very young me a me di bono champion manim e ye no kredie ne bede me atena ha kwan nya ye ko he ye di na kone aba me metara ha ntwa ntro me mfa nkyerɛ na kyena mbehia wa amene meka unnim me hena unnim me wo ba bi foforo ndese ha no wa behia me se mi di atro wo ho a na bi kura nka asem ba wo mma se wo betie wo me nimbre kyena so meko nti ye de nokore ne perepere yo ne ye de ye adwuma ewo ye office he ye betwa pie bia ye beye na mbombono aka se wa asole he ya asole akwanua sanyina so se what a media house na sebe impreduas amenka se mankan yasem ye receptive to criticisms, constructive criticisms ye bibi na enya obetimi aka na mmom se wo ma wani atre wani nton na wadi yatem de hunhum hunam mramu bono champion association me de se yeti ni ye betwa na wade asi ani a ye betwa de wasi ani ye abebuo maba be ye saade na ho bete ho asem afi me ko bono ye ko ne wo ye ko no wo domase nyame boa agestemu na na wo hwa ye na aprakone na natina nkonwa doctor beje ne fel so ma ye ho press conference na nyame anim ni yeduru ho hemframa na wo bo kire se afi we obeye kra behwe wonsom ni nipa bedisika na yo wo ye bono ni asebe ne ye wanya wo nko antana so fa biduru baso ye koso basene nye no nko ye de nipa so na ye nti wo sa wo ba na wo de ho be hyembi ne ye tamfo he be ye de ati abono bia he ontintam da bono ejina brane bono ejina brane akwakoye ehemfo ebe fira wo montoma ahene ma wo se ahemfo chini ye me ba chewo nana asante hene betimi abia na ye de meko bono ma di kane ma akire o mu se wo peo wo mpeo wo jitumu wo nyintumu. It is on record a fact say akan niti free he bono nti se nyani amoho ne ye bi na wote ba bi na wo sana kobunchi ukroma se nye bone obi aba ye beje na wa tu say wo answers no eno nko akra so ye e de asam nam wo san ko ukromu a mebusa se asante hene ebetimi ababi mekobunu ni bia na ono nso betimi ababi masan busa bi ogitum menkyere mu amede ama oyi ene wa wusua hu na wanya ogitum se bono ya akan PSC nti akan ya wo Ghana nyina beti efiri ha sebe Ghana ye ya ade bi mampanyini na na adoda nko akufu adode ade bi bae ama no nefo befira buruchiri ebae okai okay za mo ono a wati US wati UK ohunu so obesa na bani ntia be pay homage to their ancestors na wati haye na sa so ba ukrom ba bia ofiri ankasa ye beje wa tu ye beje wa tu dia na sa uzia wo bia betumi aba mekobuno ni bi na enei video we minim se uhwe wi a ubeti niema biase wa mo anamonte niema ase efa bono eni asante efa ye bra pani kofi adomo nwani nsem ne ye bebre na minim se wate wo ho ase ebre nti aha ena makwan na ye de ye nkomotwetwe no esi anase Mr. Gideon wo bibia obeka e de atato na wo ka se dwumadie bi ba so wo behia mo wa mo beba omo ofa no no twato na ye nsori ejumadi
Bribia be ma me ne memfa ntwa to a metwusu se mefa me amede na wa wo die no fetwa media houses yenuanom bono front liners mo a ho keka ho media ho de ho twipiniye ebeje nokre de ko ye beda ho nyina ase sebe ho ma yemfa nokredie ye nkyekere ye man yi ho ma ye nyese binum a sebe mpreduasa ohwe na yonkofa eda woni obi ntam nti ma mengu bi nanim ase ho ma ye nyese binum a sebe mekọ ha menya sika nti ma menka asem a obefeva no se nne kofi ade bi na wantumi anka chena kwadwe ya ahwe na wankoka ho na mmom ama ye ne wo kan ya kwa ameso ya owo se utimi ka ye wo niema bebre a akoso wo Ghana ha baako a SCC ai wamfa ntwam kura meme de betwam eye the fourth estate a eye renowned media we ya be research e wo Ghana ha e dia ba betudwa say ye fre bibi Bondukwan Holdings a Bondukwan he ohwa ye nana Asante Hireni din okay bonu gina ho ma bonsu dunu ye dua kwan ne ye kwaku ena eniye nana nti wo fa firi to ne de be Bondukwan Holdings nanno nene nsa nyina sigalamse a ekoso wo Ghana mesre ahwefo ba betie ye sede ye nua Kofi ne nkwa ho hia me na hia ho a ho de wano atoma wa kan galamse okum pempem galamse ubehu se disable ekoso sa na ma he ema binum ye disable nti wo nkwa ba nkwa wo so a wo mra sebe bia na ne ba adidem homa yemfa ya no ntum ne yemkunti asa galamse he na me de sa test we ema se wanu da yemu se wo bonkwa ho ban de a nipa san ne be afuom a besa suota nono okay nipa san ne be sapra enom ofin na ya anya obi a ono nko according to research he wohwema na Asante hene odi muntintimma ne yire beda ode lady ama Julia mekura na menim ni dia afene ma hu odi muntintimma ne lawyer edi mu ntintimma ne be ye galamse esai Ghana wahu se nana do ma hena ti ma bone de ho na ma kire wo se wo kwasu gwa ma eda do ma mfimfini wutimi sabino bi e bona ba so wiase mme ne be nka mfa ne ho ye nyina Ghana ne ye kikire yemfa ya nontum eda ho the fourth estate expose eda ho obi ankopenhwe no nkenkan mu na ye nka ho asem se mo de mo ye nokoredifo a nka UTV fo one wanu dem a wa kan se ho de mu di nokora Asante hene ne yire according to fourth estate be ye galamse omra meka ho asem na won kire ni so omra abonten se de ho kire ye na najima mbadu so omra abonten won kire ni so omra abonten meka ne ye nteke hu serious na nya sa ye bonofo a ye chempem ye be hu se hu bu ye nimtia na kwane a ye ne ho ye de be fa so de ewo ye ne ayetim de abusu amedi kan se eye heat baby eye heat enti galamse nsensem so na Mr. Fosu Gideon ono na ye president edema bono champem ono odano ono ene no etwetwe ana be mama kan fourth estate ba se me hibi kan mama kan kakra from the fourth estate be page so okay order the fourth estate found that Bondukwan Holdings last key regulatory approval including an environmental protection agency EPA permit and water use permit for the Water Resources Commission WRC into brackets. Okay. Also, the Mineral Commission has also refused to approve list of companies with operating permit. What was so adequate was say incorporation record for the office of the registration of the company show that Bondukwan Holdings is closely linked to the Manshia Palace. Wow. Full stop. Full stop. Okay. What was so called the company's beneficial owners
Nana Dua Bonsu Bondukwan. What I say? Nti Bondukwan ni jina homa Bonsu. Kwaku Dua Nana. Okay. But what I say? Some many adansi, betray be adansi. Nyamene make the fourth estate near Bebo Bia Woho. Okay. Okay. Until I said Bonsu served as co-director alongside Mujib Rahman Ahmed, a lawyer for Manshia Palace, and Julia Ama Edrapa Amen, widely known as Lady Julia, the wife of the Asante Hene. What was my member Kakrabin social minimum say will pemre. Or say under Article 18 of the Constitution, Mr. Afriye noted every year who he and Hemaka. I dance here that home, the fourth estate way, but then send baby Abba, I fakata as a chef program who expose baby never the Abba, but they by UTV4, despite media who discuss it. And then, but they Sabon Duquan Holdings, Efagalam say Wamba. Na no ne ho kwatena ho ne ho discuss ye de ye te ho ase ho ye wadwuma sense ntwerefo ye hwe hwanim ho meka ho asem ne ye wo se ho frɛ ne se wo mra bontin meyi ano he ho frɛ na se ho amfrɛ na se ye nimti aguo ne ne ente saa ho anka ne saa na ne ye wo ye saa ho de ho nka de aka mum so da ya wo hye nitiri se mum so da ya o hye nitiri mi dia awusua ye de bisi ya Yankopon shall say o shey yegusua e de oman mu nsem de wonti ase e kochi ene brane no esom e wade TV so Mr. Mankwa me wo fase wo say ni sika bane e de awie ni project no eso de bia me wo fase ka ma ne wo problem enemre mu na monte tap send nka no so ne de tap send ye easy fast and secured way ubetimi asend sika free amanone aba Ghana bank account and as a mobile money account untia transfer fee bia sa a obaye ne say kire ne say wonko app store na play store on download the tap send app no or download dia ebebu sanso promo code o ma the pet TV shim obenya €5 £5 and as $10 on his first transfer ene me kwa frɛ na ka akire tabi minyanwie esan say tap send at the good news aba tap send the gina the customers wonti or the tap send wallet aba no obey ne say so your customer wo UK sisi a ubetimi akọ tap send app no no create wallet wo so enti se rate ne kosora now the sika kogu wallet no anase mpo ubetimi atosusu nkakra enti abre sem a opeso send sika ba Ghana no anse wa send sika na ba Ghana anase uba o my Ghana mu what me use sika e wo wallet no tie ene se te say use momo Ghana hayiru sa pepepe se si tap send that na shim kopiem wo United Arab Emirates Netherlands and Austria tap send na papa no